motafa Asafo Interchange ase wono na nkoyie kura said na ho asie yi amana na nsuo to na tatamu no kwasem na hadwene etibi mu kan ho asem a e ma chese aduana ba kofi asante kura tenase ewo Ghana akoma dwumadi esu ane nkofo dodo no afresi mu a no omo ka sa asem se said interchange no ase wono asie yi amana na nsuo tatamu no kwasem na hadwene pa woni a efa ho nyina da hunu sampa na nioma nkoyie na ene ya de hye fa mpotem wo wono mate asem de enam se mprempre wodwani kire mu a wonom gwadwuma so gidi ya wonom hwe na wonom asiesie nam se woni a na efa ho se wonom fa fom ene woni a na de ahyen fa ho nyina da na omo se niema nkoyie kura na sa emodin boy wonom anyafo Ernest Okan ya wono ya assembly member adehye wo Asafo electoral area ene wo se ne wo gina Urban Rosufo esu gina wonom so na Urban Rosufo ehu nam se ade de hadwene eno ti mprempre wonom akwakọ gina so a wonom ahyase pa bodwuma sew na wom se Awurade ya duma wom betin se fere ho kura amane due traffic ya adwuma nti ekofa ebaye no ebeduru tena de na wonom awie ya wo kene wukuo wonom abie ade atomum wonom anyafo Ernest Okan ene Akoma kase akasa ene odwani echiremu ewo Asafo Interchange na se a de bia na ase ya yaka ho asema fisi be ya mfie mienu nie ama Urban Roads director kra ene ni team aba ho behwe no fisi na no fiada ebepem ene ebna ya kasai contractor ewo site omoye adwuma gidigidi dio China na de mekane se asida enam de ma Urban Roads na to aban no se ye de adesrede eto nanim no moti na sopem na omoye ede amaye mfasodi ebeba ni se omo free edum ebesene akọ Asafo market omo fa interchange na se ana omo free kejetia ebesene akọ tech ejoso omo na fa interchange na se ho Asafo Interchange ho nyina enim se na ho tutuye na oba omo aye ne kama ene de asphalt atoso a omo hu se adwuma eguso a ekoso de ni enu na mebo a China de chine de na omo awie na ye bie amaka etimi afaso eti won manyamfo Ernest Okan ededi nkan de nsemi to dwa no asaka se biem ya wo chem se we de aseda pa ya mu yensem hia yemfa ma ban nam so wa ya de pa na fe Urban Rosufo mo ya de se ebra wo bo mo apono mo de na hindasem ene na hia de eba beto mo ani mo no ma ye ntententem na mo tia behwe asiesie ede am won mo na wo wie no ana osan de aka ho bie mo se enya sa bie nkwa nam so do ani kire mo e won important mo no ma portals ahodo de bebre nu a ene ho no nti adaworo mampanifo hwe na ho soso nsem no wonka ema won mo ene odo ni kire mu Asafo a enigisem atadwe ne echiche ya fe na duru yeso a yebo aban na baso pa wo nyuma pa oye kwan ni bebre nso na aka wa Asafo a etutu a contractor ba site a we free site yes amfasa akonya we so na ye de asre aban se akwan a oye ana asphalt valley oye no Asafo inner roads assembly contractor free site ne besre se de oya ma interchange ya se oya omomodin na oni contractor ankasa na omomodin no omewie maye because bebre no aye potholes a ka dodo na entimi emfa ekwan ni bi so ti ade sredi a yesa de to aban nanim no e da ban ase da Urban Roads director wa Ashanti region so ase e wo modern mo abo etimi amasa adwumadi etimi abaso eti wedi dasie son dasie kronto dasie bru wedi dasie bi mra biem eno won manyamfo ede etompanifo nim se sade wa hwe no won mabasiesie de am won de aka no won hwe so na won enye ne sa yewura Ernest Okan won manyamfo no ya assemblyman ede ma de hye wo Asafo electoral area ebisafo ye beto aso e won semfufom na we no ye tumirika afri Asafo